Odofo yemo bibia chen emo bibia akwaba. Ediba African History and Heritage TV so. And then so adia chen bia nti ebedo obo adia se wama adepa achen yen. Na yemo somfo historian Koju Agyemang. Ena sabri maji akonwa yi. Na sene amunim no me transisi dia na eya bakosem enam de bremo. Nodofo enene yeda edikan a oba ye channel so a. Bomodia so be subscribe no wa share na wama afufro nso anya asemi biate. Efise eya sempatre. Odofo na nnedi ene yede ba. Ye topic a yede ba no ye asem tietia. Enche bia ena yenua panin lawyer Anoche Frimpong ode abakosim bi ebetu dwa. Nana journalist bi na ye ni interview Angel TV. Efa na doma hene ene Nana Sante hene ntawantawa abeto bentem no. Na yenua lawyer Anoche Frimpong okase mienu ma saa asem no amanfo atwitwa bon enya asem ketewa abegyentre ha ewo abefo kasafidie ntenten so enunti ena sabri bosomfo historian Koju Agyemang maji akonwa amedimu enchiremu ebremu. Na di asem ena yenua pani lawyer Anoche Frimpong kae. Asem a edika o kae no ene se ne a edintawantawa na ba abeto saa ahemfo mienu no ntem no ne farbai ejina abakosem so. Na ninchiremu no okan bibi se eye domafo ene de asase ema asantefo etrans enti obi a wamo asase atrans na akiri wase wo be kontia no de na kire se eyade a ono so beti watua eno ntawantawa abeto ahemfimenu no ntem no ne farbai ne edikai no. Yenua panin lawyer Anoche Frimpong esan kan se ntawantawa abeto ahemfimienu no ntem no ne farbai baako ene se Nana Agyemang Badu a odikan Agyemang Badu osi adeyo Agyemang Badu the first. Obedi akonwa no na ewo na dwenim saa bakose muntawantawa na ewo na dwenim abakose muntawantawa between domafo ene asantefo na ewo na dwenim na esanse onya adwen bi se obeboaboa do obeboaboa bonofo ano na bakwa jibe fa hodie afri asantefo ensem no ntino wankofa ono ne nananom konwadin no bi enim so opon ye boa enom ne kro ne ba no wankofa bi eno kofa din different din a eye doma abakose mu no ebi nsida a ye frɛ ne Agyemang Badu na kire se obekun agye o mind dia ese ode sa din kese no Agyemang no eto ne ho so. Na yenua Anoche Frimpong asem odi kankan efa se domafo a na sa bremri bi atwam ifre kwamu ebetena asumdja asantman so ne ebe chichire suntre so no saafo ne ma
asantefoɔ asase transo no anyɛ santefoɔ de maamanfoɔ binum etwitwa bɔ no a ɛnya asɛm ketewa ebinum koraa kyerɛ sɛ lawyer no te Frimpong o boss na domahene na asoma o se be distorte ana be sesan bakosem no na wahwe yi a ye bette ntesu kokko ni amanfo kanu no ye bette ntesu kokko e de akyerew na amanfo twabo no enya asem ketewa e wo abefo kasafidie ntenten so na African History and Heritage TV there yede yenim se abakosem no eyadesua na mbra bia so ni ho a ewo wiase a ekire se nipa bia unim bibia dabida even obi a wasua nwoma akobo degree a ye frɛ no professor kra no emra ne amamre bia ni ho a ekire se ne area no a wasua no say ye history say ye law say ye biology or whatever no unim bibia wo ho dabi yesi nyansa enti ba ko futri sanity enti mestre se abusanfo na mo kaso ye betente su kokko e de a kire no ne kro ne ba no minim se me presentation we ebe wie no na bibia aye ajobre na obi ka abakosem na so wani anye ho a mesre se nyente su kokko ene to e de kire no na mom no o kire no o twene su kwanim se abakosem ya o kan yi si na ko si na eba sa ene tie sa so na ye intellectual exercise enunti no mene wo ebeye intellectual exercise anadui anasa ahmachin yebeye intellectual exercise ahmachin na yede atwe yenua lawyer Anochi Frimpong yede atwe no asikwamu enye ntokwa eya adesua onua mese subscribe na share nama adofo nkaye enti kasebo ibi na asema yebedi kan adi honkta ho no eye asante no a okan ese santefo ana se suntresofo domafo ana yete suntreso ne ma santefo asase trans no we will first of all address sasem no na yenkin kansem no yebehunu afri book bia the late Professor Aduboahe a tro ya ye friend topics in West African history yebekinkan afri page 72 e de akọ page 73 abakosem suanse ne esitie no minua ye friend utu mira na wachirisi ye moye tim enka bakosem obeka bakosem na wo aginaso obi aginaso no se ya twere ne wo nwomom se obenya free archives ana se eye ora kra na ye nyantwere ya obetuma kire se nipa simasi ene kan sa asemwe e kire me na kire se wo aginaso na yenkwe ozi page 72 no na oka asante ashase ozi these three factors only created a favorable atmosphere since no empire actually emerged in the area until after the arrival of the Ojukwu people. The arrival then is clearly the precipitant or the immediate reason for the rise of the Asante Empire. The Ojukwu group was able to accomplish what the earlier groups could not do for various reasons.
First, they were a much more closely knit group. When they left Asante Manso, they, like their earlier groups, founded a number of states, such as Dwabeng, Kumasi, Kokufu, Nsuta, and Bekwai. Now, Yonko, page 73. Also, it appears that the branch of the Oyoko which moved into the Tafu area founded its own town, Kumasi, in the state of Kwaman, and later, either through marriage, diplomacy, or war, succeeded in establishing its domination over the Ekwana and other clan states in the region. We edi adansi epifi se ose ni tetiam ne se ose oyokofo no a beko chichiri Kumase oyokofo no fa bi efri Asante Manso ene ko chichiri Kumase a na ewo kwa aman mu. We di adansi ese before ana oyokofo no eba kwa aman mu a bebe chichiri babia na ye friend Kumase na nkrofo bi no mo hodada na oto aso kwa ose, and later either through marriage, diplomacy, or war succeeded in establishing its dominion over the Ekwana and other clan states in the region. Now, sa oyokufo ya beba ya no. Beba ware doma na eti kwa man state num no, kwa man no na yo man a ya chichire no dada. Na omo ede nkitahudie ene akudie etwen edom bi te se Ekwonafo anabe wo ho ene other akan groups anabe wo sa ponum ho kwa man region num ho kwa man ponum ho no ekeka asafo no ebomu oto asoko nso a ose this branch was led by Obiri Yeboah, who appears to have been a very shrewd ruler, for he won the former rulers permanently over by admitting them into the Oyoko clan. This move not only strengthened his own position and that of his lineage as the head of the new state, but it also considerably increased his following numerically. Nia yadibe di juma and sema make ne yadibe di juma ni or say this move not only strengthened his own position and that of his lineage as the head of the new state. It means Obiri Yeboah ano ye yukuni oba kwa aman area hono kwa aman region numuno hono obe establish oman foforo a new kingdom or a new state. Namum obeto nkofo bi etise Kwonafo ewo ho. Domafo nso na ye domafo nso na ye duanafo na wamodua na di mom de na dubo ahese Ekwana ne other akan clans binom na omo kwa man area ho amprimpri ye friend Kumase sa eno kae Obiri Yeboah anaso yokofo no a akire yi bekeka be ho bomu
na bechichire asanteman anasa asanteman no ne kofa baifo no eno no wo mo ye dwaben Kumasi Kokofu Nsuta Bekwai na oyokofo no a bechichiri Kumasi ankasa no bebetena kwa man ponum ho achire bechichiri Kumasi no na be oyokofo ena betena pomho. Now momienko another reading, Ward, A History of Ghana, written by W.E.F. Ward. And also no Yebekin Kain Bibi Afrimu. Or say, it is difficult to know what meaning to give to this legend of the hole in the ground as Asantmaiso. No doubt, this place was the most important of early settlement of the Ashanti, and it may have been a place of refuge when the Ashanti were being attacked by the Denkyira or others. But of the 7 matrilineal clans into which the Ashanti, like other Akan nations, are divided, only 2, that is, Aduana and Oyoko clans, came from Asantmaiso. And it is related by the tradition of Osumeja that when these 2 clans emerged from the earth, there was already an Asantehene. Moreover, the tradition of the German people tells that they were driven from the region to their present home in Africa long before the period of the exodus from Asantmaiso. Now, Okwa also the Ashanti were certainly subject to the Denkyira state. After Denkyira itself has thrown off the power of Adanse, there were 4 reigns of Ashanti's chiefs during this period of vassalage, which was ended by the great Asantehene Osei Tutu, who began his reign about the year 1695. The first reign was that of 2 joint rulers, Chumne and Pi. Then came Kobia Mamfi, in whose time the settlement Asantmaiso is placed by Asumja tradition. It is with the 3rd chief, Utiakenten, the Ashanti began to develop into something more than a nation of peaceful farmers and hunters in the Lake region. He fixed his capital at Kwaman and began to make war on the Doma people to the north. The Doma were an Akan people. A century before Utiakenten's time, their chief, Adubene, had abandoned his home and had retired westward to what is now the Ivory Coast. Odofo Utimi, near word kai titia ne se. Oyukwa hemfo bedi kan eye twimantwi. Kwabia Mamfi safo no nyina na omo ete Asantmaiso a na ewo Asumja. Na Asumja no akan musuakuo mienu ena na ewo ho. Sa musuakuo mienu yi ene bet kwa man pombo. Wom ne yokofo ene aduanafo. Na yokofo Otiakenten ono ene di kan ebe chichire ne capital
ana ne man ena oman no na trasia na se ne capital town no oto ne kwa man na obetra ho no anche bia na oyese one domafo no ebeko na domafo no hene no a odi wo na nim no na efre ne adubene inti eyo oti akenten ne breso ena adubene ono o migrate ye anase ntokwanti onu ti akenten penso ntokwanti otu amantu ekochichire ne man a ye frɛ ne German a ene oman no fakese no akodi Côte d'Ivoire ne ward ede mayen ene no entiminua according to Adubwa ne nwoma ye kenkan yi no osi Dwaben Kumasi Kukufu Nsuta ene bekwai safwe ne di kan wo ho bo mu ene mampon so beka ho ne sanse dinchafo na na edi won so ntino omo yese beka ho abom ni yakokon agye fa hodie enti yake ho abom ede akosa ede akokon agye fa hodie ede akokon tokwa ndebeye osantifo nkrofo no abaka be ho abom se be kontokwa na be kosa no ye be frebe osantifo according to Wix ene be ye asantifo asantiman so no a ewo asumja side no de na enyes asantiman so eye santiman sign no eye nete eye different from asante no a eba achiri no etinkenkan se mienu ya mekan yi edia adanse truduce group bi ene betna kwa man area ho abeyo yokufo na be na be ko chichiri kukufu Dwaben bekwai Nsuta achiri ena mamponso ebeka be ho ena bet performe asante man now ye bekoso na ya kenkan nkenkan sembi afri the position of the chief in modern political system of Ashanti and also written by the late Professor Buzia yentie ne yenua Professor Buzia so okaye also the tradition is that the Ashanti states formed a union in order to fight for their independence against Denjera, to which they were tributary. At that time, the states lived close to one another near Santimanso, whence they subsequently moved into other states. The picture presented is that of a sedimentary political system in which the segments or states possessing similar social and political institutions, a common language, religion, and bound by ties of clanship were welded into a union under the Asantehene, whose capital was Kumasi. The 6 leading states were Kumasi, Dwaben, Mampong, Kukufu, Nsuta, and Bekwai. With the exception of Mampong, all these states belong to the same clan, the Oyoko clan.
Odofo Buzia enso ama sem no ani adaho. Se yokufuo efiri asumoja santeman so ho. Ena saafuo mu papaye ebinom ko chichire nsuta ebinom so ko chichire bekwai dwaben ene kokufu na saafuo ene ye yokufuo a bechichire asanteman na saa yokufuo a bechichire asanteman efon baabi group no bi ene bechichire betena kwaman echichire kwaman or say they came to establish their capital ewo kwaman mainum ho sabre na a group which say yokufuo nso te ho teteno na nipa no enti se oti region bi mu a area bi mu a obi so tim be bon ho bia ewo ho ena oti akentere ene be chichire kwaman sa ena waka na buzi anso na sema oka yi wa boni tofa mamu ada ho se sankrofo yi eye the 6 leading states a beni be chichire santeman no be kan be ho bom ho se be kan be ho bom se be yo na be benya hoden akon adi be fa ho di afri denchirafo nsam no ene kokufu mampon nsuta bekwai kumase dwaben kumase no ama ewo kwaman region numho ama se be friend say ye kwaman sa ponumho ne yenu apani buzi anso eka no we mayete ase se kokofufuo ebe chichiri kokofu na bedabe man bekwaifo be chichiri be kokofuo be chichiri bekwai bedabe man nsutafo so bedabe man dwabenfo be chichiri dwaben be kokofuo bedabe man ena kwamanfo so da be man achiri ne be ka be ho bom ne be frɛ be ho asantefo ye kan ho abom se ye kokon ye kok ajefa ho di afri denchansam dia ene osanti ene ya kan ho abom dia osantifo ne dane asantefo nti asantman no was established purposely for war sa enetie edi where lawyer noche unyane wrong and now where mbe critique lawyer noche ne say asantefo no ejina ho mankrofo binom enye one group ejina ho ma several groups say ye kan ba be sha asantefo no asanteman na sekra na ye mampon nsuta dwaben kokufu bekwai ene kwaman sa nkuronsien ana amanaman sien ne di kan e kan be ho bom ne beto be ho din asantefo ansana babaka adansefo ne kron bayina ebeka now enunti no se minu yapani lawyer noche ukoka wasem no trase domafo a ne yete sontreso sa abre ne ma asantefo asase transfer ubenye opposition because now pa kire se omne ma nsutafo kokofufo dwabenfo bekwaifo asase transfer readings no so nyina nkenka se nyina denadi se aduanafo a ye bekyekere sontreso yi na ye no yokofo no binom enene te santeman so asumja pombo ansana ye migrate aba edi asemu a ye nua lawyer anoche eso kanase bia kwa amanfo oyokofo kakra bia bebe kyekere kwa aman no saa bre no bebaaye no na saa pom ho no
aka musuakuofoɔ no bi wɔ hɔ a bia na koɔnafoɔ wɔ hɔ na aduanafoɔ nso ɛwɔ hɔ woka ne saa de a yɛbɛtum ama bailout na mmom so ɔkɔka sɛ aduanafoɔ no anabɛwɔ kwaman area hɔ ana suntre so a na ɛbɛn kwaman bɛne bɛma asantefoɔ asase tena so a asɛte sɛ aduanafoɔ anabɛwɔ kwaman anaasɛ bɛwɔ suntre so a na ɛbɛn kwaman no bɛne bɛma kokofufoɔ asase tena so bɛne bɛma dwabemfoɔ asase tena so bɛne bɛma amampɔmfoɔ asase tena so ne bɛma nsutafoɔ asase tena so because safo yi na form coalition a bɛfrɛ bɛ ho asante ansana dodo ibinum bɛka ho akyire binum bɛka ho de na mmom no o de yɛnikan limit yɛ ho tu sa group nipa nkuro nsia anasa amanama nsia no sɛ bɛkora na bɛfrɛ bɛ ho asantefo a ne na yɛnua lawyer noche o pɛsɛ o kyerɛ ne sɛ mampɔn nsuta bɛkwai kokofu dwaben saafo no nyina asase a bɛte so domafo a yɛ migrate free akomba yi ne bɛma o masase tena so ana on sɛ o kan sa na o narrative no ayɛ faulty enti ne ɛsɛ kwana nkɛsɛ lawyer not fa so kan no sɛ oyofkofo kakra no a bɛbɛtena kwaman no na kyekyere kwaman na bi baayɛ no na tribe binom ɛwɔ hɔ dada o kan sa de a na wayi kokofu afirim na wayi dwabea afirim na wayi nsuta afirim na wayi mampɔn afirim ɛno de yɛbɛtuma tie wasɛm no bi kakra because o kan asante no a ɛnyɛ kwamanfoɔ nko a na yɛfrɛ bɛho asantefoɔ na sabra bɛbɛtena opom no bɛbɛtena sa po no mo no kra no na bɛnke kansi animu ma asanteman no ɛma enti sɛ wo bɛka ne tra sɛ suntresofo aduanafo a na bɛte suntre ɛne ma asantefoɔ nyinaa ba bi tena ya na kyɛ sɛ lawyer Anoche Frimpong o argument no ɛnyɛ valid argument sɛ o present history sa it's likely say ubenya attacks and critiques and opposition from left and right. Eti near mekane say minua Anoche Frimpong o narrative now o de bae no a faulty narrative nanka esu ufira ho ntoma if say o kan asantefo a asante no enyina ho ma kuru baako sa e na meka no na mum afutu am de beba no sɛ adesua ne yesua enti so obi eka history no na sɛ kyea na wo agina so obi a aida sɛ ya twere no nwomam wonya ne archival documents anase eye oral tradition kra na wo agina so obi a broni beka sɛ o de debunk ne wakan wo de tia ne wakan no atwene asikwani sa ne yesua de na mum sɛ okoto anu ntuo sɛ o ye beto ntasu kokko e de atofom atrewa na kyerɛ sɛ adomyesem ene deba na adomyesem so de yemfa insua de odofo subscribe na share na ma atifo nkae enti kaseboy bi efise kaseboy eye adutwam now ne atosumienu minua lawyer Anoche Frimpong minua pani no wa prekope wasema osanka yese na doma hene Ajimambadu the first ono esanse na ewo na dwen mu se obeboaboa dom bia no ede ba kokon agifa ahudie afri asante ana ya break away from asante senia asante so o se tuboaboa dom bia ano ma be breaking away from the nchano enunti eno kofa edin agiman eno so no nokre enim say research no wanye ni yi sa ena meka chiro
Now, from the reading, no, the kind of from the word, or say, utia kenten. Ne time, utia kenten, eba no, na, or say 2 mile. Ubri ebo akora by, and sound, or say 2 ba. Utia kenten. Ne penso. Sabre na anadua na foi a befre be ho domafo ti suntreso no. Ne time e no ne ohini bi domahini bi a yefre na dubene e de bosso e no migrate e bae. Udi kan be bo ne ho dua e wa bampredase ha. Ohini ne yefre ne adubene. Ache e na group no bi e be kan ho kire me jana ne kire me skafo no so e ba akire after 7 or 6 to 2 the first at the born, you know. Now, never can say the din Agyeman no dear. Say midwia lawyer from pon o can say na enye doman kumyadin na enye nokre. Se wo limit wo ho to doman hinkru ya e wo ho sisi a wo be mistake. Doma hinkru na doma traditional area e wo ho sisi no mprimpri no e ka jaman man kese no ho a ohempon no e wo Cote d'Ivoire sabri ye beto hye no ohempon no anasa kunwa kese no akodi Cote d'Ivoire enunti enanana doma hene osagefo ose ade ya Adwumbadu otoso mienu ota kase odidi wo sontreso no wakonumsuo e wo suo firi komoja ota se na chese ne mane no ana jaman man no etre ekoho nyina na ohwe German Kings list ya eye Kofi Agyeman German hini bi bedi akunwa na ye friend Kofi Agyeman odi akunwa 1760 to 1790 na friend Kofi Agyeman ofri ho ena Kwaku Agyeman so by 1850 to 1889 Kwaku Agyeman in time ena Britain for any French for a year agreement wonum ede hye ebeto German man ono so free ho ena Kwaku Agyeman so ebai from 1922 to 1952 ena German hena otia kumeso nei ye frene Akwasi Adinkra Agyeman audi akunwa 1992 till date enti ohwa Kofi Agyeman German for to Kofi Agyeman sabre na Adwumbadu the first o medi akunwa Kwaku Agyeman by na Adwumbadu the first o medi akunwa Kwadwo Agyeman ono so by na Adwumbadu the first e medi akunwa enti Agyeman for edina Agyeman miensa ene bedi akunwa wo German manu ma na doma aka ho ansana Adwumbadu the first obedi akunwa Adwumbadu the first nso no oye dehye domafo no ye dehye betim di akunwa kese no bi because tremiskafo akodi akunwa kese no bi ena tremejana nso atranso bi etina Agyeman no eye domafo nkonwadin enti minua lawyer anoche so o kase na doma hene Adwumbadu a odika esanse na opeso ode adom yesemba enunti eno ye den okofo adin bi a yefre na Agyeman e suggest se obekon agenkrofobia enye nokre na eye domafo din dada odofo subscribe na share na ma adofo nkainti na medim kasa no beba wie ne meka ne se abakosem no ye moye sremu nka ye na ye ko university ni esua history no history ye nka se me allegation ni history mu history the historical facts are facts yes yes no
no wonya bakosem motim kase misusu se saade we ene beba o ka saade a na wo ko journalism ana se wo ko political science no obetuma ka se ana disciplines be journalism na journalists no or present in the fact here editorial section no utim kire na dwene ewo utim kire ne ya osusu history writing historian on kire ne ya osusu o kire ne ye wo ho a wo hu ne ye wo ho a wate eno ne ye history enti minua lawyer anoche efa na Agyemang the first ni din no nka unim se obeka e de atom from no nka esesa ukodoma ahinkuro ho na ukobisa se anye bia Agyemang no na ye munkonwadin dada na se na Agyemang ono a na che da bo ni tim e de sa di nkase no eto ne ho so esese nka ukoho na ko find out abakosem de yenye ntrafako enunti ena yen African History and Heritage TV yebeka obi abakosem no ne ya tu ka akoho ya tu amontu akoho akopati if say aboakwaku o de nisuman enenani ne ye wate na wahunu ne odi ho adanse odofo subscribe na share nama adofo nkaye inti kasebo ibi enti ene kase me conclusion ne say lawyer Anoche Frimpong presentation na oyeye no topics mienu no oka ho asem no bia no wonyane facts no accurately wonyane facts no kama presentation no de buy no na mistake ewum enunti ena nkofo critic no anase nkofo exercise no na mum ne yambeka ne se yesua nwoma obi eka asem bi a obetuma criticize no obetuma aka so asema okan me no nya adwen magina so a mede kase me no nya adwen eni eno enya yampiato na watwene asikwanim no no so osua bibi afiri ne waka no if you say nyansa ente ba ko fotri na mo ko kaso wo obi ahan wo na do ma hene na ahan wo yebetintesu koko ato foma ye ne kwano no na ne mekan se na do ma hene e de han lawyer Anoche so mekan asem no a sa asem no a ade no so kan do ma fo de echi amo we di adanse pipi se enye na do ma hene ene asoma no te senia ibinom adwene eyebe no na do ma hene ne soma no a nka onka do ma bakosi mbi nchia no mame historian Kojo Agyemang memetra hasa abrise mebetwe no asikwam sa enete inti mo kasa no so munya ka na guesswork madwen ye me say yemfa enye abakosem de ye se mahu se mate se ade anu ni se nete eye kokko eye tuntum na abakosem mu no yenkase misusu se ebe ye kokko misusu se ebe ye tuntum no historians we don't believe in that conjecture and guesswork has no place in history. Odofo subscribe na share nama adofo nkaye inti kasebo ibi mede kasebo no ebisi ya medemase me ma moniti adeshare